Director of Strategy, Communication and Research, Ewo OSP at Snaye Sameda Kon, Wachiremu se Ura Martin, Peguchi Echere no, and Ondunisi Yeno nye Kwaduno and Wode Airborne Special Prosecutor, Sir Ketasisheni Dream DB Airborne Hono, Nemum, Nintia Wache no any. Director of Strategy, Communication and Research, Office of the Special Prosecutor Sameda Ko ene to just say chira one more echere Martin Pebu and Drano enya dia na enam kwadubia no odebo Special Prosecutor Kisie Japin enti nemum no na enam ene bia obeda ne di ewo one more aboboa no wabra na woba ababi nsemisa ano we ena Sameda Ko to just say wenye emre dikanya Martin Pebu ene bambo for one more ewo Office of the Special Prosecutor nsem ano ayade a wataye pa nanso woyewie no oba monten so a na wabedane ensem ani amana yete se office no ena eheda eye ne awono mo ne mum no ono nkasa de onka de kodepoti a woyeye ntie nam so ema sansem nyina ebaye we ena Sameda Ko echiremu dia Ebra Martin Pebu ebedru bia ye hono woye na adwen se ko ne centrofo ebedi nkomo nanso wono mo ema na tiase se wontumi enye sa wo hono mo nanso ne nyina mu yemfitaduku oboya okopie mu ewo bia ye fofra eno eben wono mo office one so bambo djuma ekufo no mane tiase se wono mo office ho mpo no nya de obetime twamfoni bia na sekasafoni bi ewo hono ma ne nyina wamfia wo hyase se wone bamofo eyi nsema no ntia nam so ma wono mo echire no